Abusia ya mama ha mama kwa ba braso so mamuni ya maudo biso nsama ya bobo no awie ye ba ne de ba beso mo nsam ne doso na poso ni mampeni na nadu dan kwa kufa de atugya se ne ye ni bibia edi ye ho ano se ye be hyase ne ye duadua nua ne ye de ne ye di akire se nua no ebe ye di ama ye ni Sa enuaduadui emu ena asante mantam so afo monyamfo Simon osemesa ne panifo bi wode om ho ahyem se eduanua ebeboa ye na arahosam ne se wo momo ena se nua no ede emam panimfo na chesafi etwemu ene benfie miensa ni a sanhihye we panimfo de ba ye no yese ye ka bi wo munti no afi Green Ghana dwumadie na ekoso no ya mo mama ne mpo na mpese afre wonum so mo mfa nuane bi mra na mo enkonkodua de asem ntia ye be ko mo nchene no makwa kodi nkomo pani bi dia tudwa se o mapani abedi akire Dr. Laj Mahmoud Bawumia wonye Ghana ni na enre beto just special prosecutor natural crata de akomo ura Charles Bisu se be owo bia wonfa no enhoma police for na lawyer for de atudwa se sansem na special prosecutor no wo karanya de a won be soso wonko ne enkochina bia IMF yekuo bia wo no na empepi se Ghana foduru ba bi na ho kire ba yekosu kire wo mo na yenuso eba na Dr. Kwame Piani de atudwa se ehu behia se Ghana ye behwe ni yankase abo ye ho bra abuzia for weni afufro pini akekese ne se kase aba bia wo bia na wie ye ba ne de aba besom wo adwenkyere no nsusuye obatimi de aba be kan ho abra wo kan ho awo ye social media platforms awodo no nyina so oko Facebook a aha Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu o de bia hono mo a yeguso a ye bekase ne mam na busua ye bekenkan ede amamo ye ne ye somo awie na ya obo amale bia boga awie mene o se ya abuaje o foriso ye asede mama mi abe wase awie watena se wo tano so apatrapa new site hono mo a na yade bia adokro wo yade bia mo oda ne pagami kosi awiem yade a amo abamu abuo na odi akini a ama sese de ne wo twene a ene so wo mefa wonko no o se fa bra amanfo se yade ne bi ye nto yade ye huhum yade fa bra wode eduro ka wo no no de mpa ye nyina etachiri yade ne te se de kra no a ebedwane e de afri ne paduanum awie o internet won sensem nyina fa kodan cloud internet Ghana no monye ho adwuma enfama ope internet ya e fast e reliable e bone da fom a e cloud internet Ghana ne ye kan fo de ama wo e na tabita clinic samen kan kire say ye prostate mu yade pa ojonso ti ya wom ojonso moja di akire ojonso tenkasa jonso na kam na ntimi ma wo de wa ya so odin a amana ba be ye kwankro e ma katita no nyina eba mu a abusuafo ne kire tabita clinic ne yemfa drunka e ba ne diabetes so a ye ho adwuma pa diabetes ne say type 1 say type 2 ne nyina ye ho adwuma e na mizo ne 5G ye guso a ye nonom opavim soronko na de ye adwuma bia ye 5G ne ye kanfo de ama wo e na mizo no he ye efiada ne yewremu no weekend ye ko wo ye party wo ye wedding bibi bia wo ye bia no ya wo hia drink ye na de serve ne wo serve a ebete wanim ye mizo ne ye kanfo de ama wo e na ya Bolivia Enterprise for so the future life smart food abedwa so ya say your food is your medicine is your food aduane a wo bia wo di bia wo ntiri no so ta say na eboama de bia vim ne ba ho de ne ba 60 na wokoba 70 na wokoba 80 na wokoba 85 ne nyina na wokoba ne nyina future life na ma sa vim no na fe so was Herbal Clinic was seven country says stroke pa de enko ba bia me anyu sikani ye saw yade amo asori ananti bio ye saw yade amo otimasi udada mu bio ye saw yade amo otimasa akasa bio enye ya nomfo de no so wasaw yade ne nso na wuntimi nante wasaw yade kra na seteli anu achia wasaw yade kra no na fe kasa kra ho ye den so was Herbal Clinic seven country says stroke de omo ye expert excellent wo ho omo dwuma ho te se omo Oshim School Junction wa ene barakese eno mubutu a wo mo esum wo mo na ema ye vema wie ya ba bia wo bia no netimi aba ni aba besum mo abusuan ye nye bre na finsam no brodo ncho ye ntutu na sre ni abasa emfa emam ye de mo hyase ade Freeman Penny na nadu danko akufo do atena ye ne mama no tua se ya bodwa Ghana fa na nyina we kra de ense da nya dwabosa ne mum edwumadi a ne mpomponso kese no kwa me nkromasu apom na atena ye hwe my Ghana yen sase ene mado de on sensam so de be hyehye so a ye ton safre yewura opem so se tutu otosum yenu danso tipa so da ye pa emode ne munyam kota akire okobia no ma ye ne nyina ye Green Ghana benfie miensa nie na ban we de ba ye se yenu nyina twa de
yɛtwa go ɛnam yɛsu ɛne yɛban bi yɛnua nyina ɛsɛe na nnua no soso sɛe a asase so asetena bɛkɔ akɔyɛ den de ama yɛn nti yɛnhyɛ aseɛ yɛtwa bie ne yɛbu bie ne yɛdɔ bie ne yɛhye bie ne yɛpam bie no ɔwɔ sɛ yɛduadua bi hyɛ mu a ɔmo ɛde saa nhyehyɛeɛ no ɛbaeɛ nti ɛnɛ nkra popone ma ntɛm mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo n'ani kyerɛ University of Ghana Legon campus ɛhɔ ɛna ɔde ne dua no ɔno no de ne deɛ no kɔkɔ hyɛeɛ ɛna ogu sunsuo no ɔsrɛ Ghana ma de hyɛ sɛ yɛne biribia yɛde bɛyi yɛn ho ano obiara hwɛ sɛ ɛnɛ da yi na wɔtwe bosomi obiara bɛpɛ dua bi na ɔde adua baabi na yɛgugu sunsuo ɛfisɛ dua no nyini a ɛna nipa dasani yɛasetena ɛwɔ asase soɔ ɛyɛ nikade ama yɛne. The need to preserve our forests for our own survival. We must do this with a sense of urgency and renewed purpose, noting that success depends on our collective action. This is a duty we owe not only to current generations, but also to generations yet unborn. We must do it with a spirit of nationalism, solidarity, and most importantly, love for ourselves, our country, and our planet. Commend the Ministry of Lands and Natural Resources instituting the One Student, One Tree initiative alongside this Green Ghana project. Through this, we can inculcate the culture of tree planting in our youth and hopefully jettison the culture of impunity that leads to the destruction of our forests. I encourage all students across the country to participate fully in this national exercise, to contribute their share to the fight against climate change. Ladies and gentlemen, my government remains fully committed to protecting our environment and our people and contributing to global efforts to halt climate change. Government will therefore continue to explore all avenues to enhance our forest cover through afforestation and reforestation programs and protect our natural resources through community-based management and conservation initiatives. Today, your contribution is to step out, take a seed, plant it, and make sure it grows. I encourage each and every one of you, my fellow Ghanaians, and indeed all persons living in Ghana, young and old, men and women, urban and rural, to join me on this historic day in this national tree planting exercise. The Intergovernmental Panel on Climate Change, for example, reports that human activities have emitted some 2.4 trillion tons of carbon dioxide since the pre-industrial area. And half of that amount remains in the atmosphere till this very day. This means that we have already exceeded the safe level of carbon dioxide concentration that will limit global warming to 1.5 degrees Celsius above pre-industrial levels. Remember, ni Ranuan Seno Mampanin and Addo Dankwa Akufo-Addo ni ete ne nka no na University of Ghana Legon campus ɛhɔ ɛna ɔno no de ne dua no koko hyɛ ya ogu sunsu na ɔsrɛ Ghana ma de hyɛ ni bibia edi yɛ ho ano sense nyina de ho behyem odua no banche kra de fa hyɛ hɔ so te ase bɔde kra no a wo de fa hyɛ hɔ da sɛbo a ɛbɛda aduane ɛma kyerɛ bi wɔtwa bi adi so ho na ɛno akyɛ no ɔsɔfo a ɔno a hwɛ yɛn sase mu adodode ho nsensɛm so ɔsa so ɛyɛ mrasebe dwani a ɔwɔ mrasebe dwafie ma de hyɛ ɔmo damango abaton pɛsua so ɔno Samuel Abdullahi Gyinapo ɛso so ɛde sɔso sɛ nea wɔse yɛ ne sɛ dua ne deɛ wadua wie yɛde ahyɛ fam ɛnɛ na adeɛ ya ne hadwen sɛ yɛdua wie a ne yɛn nyinaa twitwi yɛn sɛ panimbɔ ne bi a wɔyɛ mframabɔ ne wɔ VIP bus mu a yɛmfa nsuo mpete soɔ sese nea wɔse yɛ ne sɛ enua 10 million a yɛdua ne Ghana fa na nyinaa obiara hwɛ sɛ wɔde nsuo bɛpete so nkakra na nyɛ yɛ kura no enua ne bɛ 8 million deɛ tetimi yɛ ya nke bɛboa yɛn paa. Today we mark the third edition of the Green Ghana Day, a day set aside by the President of the Republic to mobilize the entire nation to support government aggressive afforestation and reforestation measures to restore our lost forest cover and contribute to the global fight against climate change. The Ministry of Lands and Natural Resources thanks the President for his leadership and guidance since the introduction of the Green Ghana project in 2021. It is through this
his leadership and the support of Ghanaians and other residents of Ghana that we have consistently exceeded our target since the commencement of the Green Ghana Day. And I'm confident that today, the Green Ghana Day will be another resounding success. Let me thank the Vice Chancellor and the University of Ghana for their hospitality. Mr. President, this year we have chosen as our theme for the Green Ghana Day, quote, our forests, our health, end quote. This theme, which was inspired by the theme for this year's International Day of Forests, observed each year on March 21st, underscores the importance of forests. Our forests are indeed our health. If we put our collective efforts together, we can deliver a safe, healthy, cooler, and greener Ghana. Therefore, wherever you may find yourself today, kindly take a moment out of your schedule and plant a tree in support of this noble undertaking. Green Ghana, our forests, our health. Green Ghana, let's go planting. Observe nti we ya so for here nsa cinema dodo de won sensam so yewura Samuel Abdullahi Jinapo ene yete ne nka no we Green Ghana dwumadie ne kese pa ekoso nkrapompone mantemo ena mampani na nadodan kwaku for ne dua ehefo mo minister esoso de ne de ekose fa osre Ghana for say enye dua no se yebedua ne keke ne mum yengu gusunsu na enye yi emayen Yedaswa ejina Green Ghana nu emu na se wo ba santimantem kropo kumase a enkane ediana yede efre no ne Garden City na sabre de di afforestation na chaso matwetwa nwia ni nyina eno ti enwia no matwa e de ahye bidie na no mu eno mampani na adodan kwa kufu ado ne tirimpo se wo bia duadua ba ko a enka konanim no ebesan ababa begina no Garden City no emu eno ti ene asantimantem so afo no nyafo simo no semensa wone so afo abedi akira wo hwensa ase ne from gudie so honorable Benito Usu bio ene omu nyina da aboadem asantimantem se ehu behia se obi abedua edua baako na abra asantimantem so afo ni nyafo Simon Semensa wokasa no ode afutuo ema asantimantem kropo mu ene asantimantem enipa nyina se ehu behia se obi abedua dua baako na akwakoma Green Ghana no awie mu die eno ti wa bra wogina apaso na ode ne nsem ema adehye wa asantimantem no sei eno da ne nsem adi mobekaya 2017 urban 2018 yes started clean and green ebi wo Ashanti region mo hwe akiyemi for no omo ye omo de no ebi wo no the current Lancaster hotel akiri ho no eduedue ku bi ni nua bi ho ku fikiyemi eba ai say ebi dua enua bi nso wo media no we restricted ourselves to Royal Park ye use two routes to demonstrate number akon ye ufri santasi ekokokoben na ba akon ye asafu ufri cement so edu wani ahwe amakum junction ho on say dua ayi Royal Park no so ebi ho sisi ye titim because ye hu say bebre e wo kwa aje ya sign ashasi bi na first no na ye clean and green sisi ya ni clean green and beautify Ashanti nti ha se se adua nua no de se monfa moni hwe ya se bi kura ofa from Asquan Church e kwa Ranga Junction na bo nse media no o madua Royal Palm ho afi ne ye di cages no e hyehyehye ho se ne be ya emoa no enkowi nti yenso ye boa aban no ayi no de ba 2021 fortunately for us 2021 idua se any other region in this country 2022 so idua se any other region in this country and I'm sure say this year so we repeat it idua as any other region world Ghana so the camp site ye ko on ye ba na enua ye dua ni media na enwan ye nti enche kura no bo hun say ye the release bi beba Eni awuti ye eye asante mantem soafo ni monyafo Simon Semensa na enu akirei na soafo abedi akire wono na hwe yensa ase ene from goodie so honorable Benito Usu bio enso ekasa wodwumadie na se aka hontuma ono na bia no de kane enu tire se ye nyina kambom ye nkoto aso ni enua no ya kase eye forest office bia ewo asante mamu ano okoho no ma obenya dua na wakwa akodua na enye se bia edua no kwa edua yi otise nipa udua
ehia sɛ ɔbɛsa ahwɛ ne so ama no watete no na nkakra wagusu nsuo ama n'anini na wanyɛ ne sɛ a wɔbɛwu nti ne nyinaa ho hia sɛ yɛbɛhwɛ nnua no ama n'anini afe yɛ atwa mu no asanteman Ghana ɛyɛ yɛ regions ne nyinaa asanteman na di first asanteman tumi dua almost 6 million yɛdua 24 million asanteman ko dua almost 6 million ɛno kyerɛ sɛ ɛyɛ adwuma a asanteman deɛ yɛagye atom paa na mu ogyidie sɛ otumfoɔ ɛkyɛ akyerɛ nti ɛna ɛtumi kɔ yɛ saa no nti asanteman ɛyɛ afi yɛsɛ mo so dua 2 million yɛsrɛ mo monsɔre wɔka na monnua 2 million ne man sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya yɛ 10 million no seesei nkakrakra ɛyɛ 2021 2021 ne 2022 no nnua a yɛadua deɛ ayɛ yie a ɛte ase no ɛtwam 30 million ɛtwam 30 million aha yɛ a yɛbaa yɛ yɛn nyinaa yɛho ɛsɛ 2 years deɛ ɛdua yɛ no ɛkorokoraa ni hɔ a ɛwu ne nyinaa kyerɛ sɛ yɛgyere yɛn ho a ne yɛyɛ a mfasoɔ ɛbɛba na ewiase ayɛ hye yɛhwɛ climate change ɛba yɛnni sika a yɛbɛsesa yɛ cars akɔ electric cars na mmom deɛ yɛbɛtumi ayɛ ɛne nature based solution sɛ ankorankora yɛbɛhwɛ ne adua nnua na nnua no atwe mframabɔne no na wama yɛ mframa pa soafoɔ bɛdi akyire wɔ no ɛna hwɛ yɛn nsase ɛne emu fam gudie soɔ honorable Benito Owusu bio na no si ya pɛ ɛna panipa yɛkɔ yɛbrentu ɔda no wɔ Asante Mantema Forestry Commission Mr. Amo Omari ɛnso ɛkasa wɔ dwumadie no ase aikra yɛgyina deɛ tumfoɔ ne mpanimfoɔ bɛduaeɛ mo a modi ho adansɛ sɛ ayɛyie wohwɛ baabi yɛgyina ne nnuaba yɛgyinagyina ho yɛ nketewa yi a na kyerɛ sɛ akoyie ɛnyɛ ahanko a baabi bia yɛduaeɛ biara wɔ Asantema mu nyinaa no ne nyinaa ayɛ kama ɛwɔ mu sɛ ebi wu yɛdeɛ nanso wohwɛ Forestry Commission yɛsusu bi a yɛde hwɛ sɛ deɛ nnua yɛdua yɛyi a na kyerɛ sɛ yɛwɔ saa ɛmu bɛyɛ 75% 20% this year ɛnyɛ sɛn na edua but sɛn na mbɛdua nti deɛ ebɛdua ɛyɛ 2.1 million seedlings and the American kyerɛ Asantema no sɛ obi biara mfa ne ho nhyɛ mu wɔannua koraa no obi ampeke dua baako ɛwɔ Forest Commission offices biara ɛwɔ Asantema mu ha na yɛnkɔdua na sɛ yɛhwɛ yɛ population ɛwɔ Asantema mu ha na yɛsɛ obi afa dua baako kɔdua kyerɛ sɛ nka yɛnyɛ baabi koraa mfa nnua no nsi nti meɛnkaragye ankorankora biara sɛ ɛne de obi amfa ne ho hyɛ mu ne nnua sɛde bɛyɛ a yɛhwɛ dwumadie ne ti a yɛsɛ our forest our health sɛ kwae ne ni hɔ a yɛni hɔ yɛnyɛ nsu papa nom yɛnya mframa papa ɛnhome nti ne ɛtwa sɛ yɛtumi dua na yɛnya ho mfasoɔ na nkyirima nso bɛnya ho mfasoɔ ɔmo hyɛ yɛma no ɛmmɔ yɛ hɔ yɛbɔ mmɔden ara sɛ with the limited resources no yɛbɛdua yɛwɔ sɛ as officials of the Forest Commission and Ghanaian individuals yɛtumi nya ɛto ho akyɛ honhom na yɛdua ɛsan nkyirima nti mission staff nti menim sɛ yɛbɔ ho mmɔden ara sɛ ɔmo sɛ nnua no wɔ yɛbɛkyerɛw no ɛmna no ne wobɛdi ɛnyɛ saa ɔhaw yi nyɛ yɛn nko a ankorankora mo mediafoɔ nyinaa so no monka wo na mommoa Panipa Asante Mantema yɛkɔ yɛbrentuo wɔhwɛ soɔ Forestry Commission ɔmo boss Mr. Amo Omari ɛrekasa no ɛkɔ awieyɛ yɛsɛm troni Kwame Wuredu ɛna edi dwumadie yɛkyi na ni kotu awisi na ne hwene Santemo no deɛ ɛkɔ so nyinaa no Kwame ɛhwɛ ɛdi mu ama ne bɔ ɛbrɛ Kwame woteme nka me mo ha Madu zuafo Panipa ne pomte sɛn Nyankopɔn adom kwame me ho yɛ baa Asante Mantem Kropo Kumasi Green Ghana said the ensem no esi kono twa ho foni kyerɛ yɛtiefo yo fo ma me wase awie said ya wedi kan dia tika no enne ubepie mu wɔ Kumasi Golf Park a aha aye ni die papa ni nyinaa ne sɛn sɛ wohwɛ Asantema wura ekuro wura Kumasi wura yɛn kan sɛ ne aka ne sɛ no anka sɛ enne wɔtitu na namomu efiri mensia ba Golf Park no na ubehwe tabia enadwede ni sikɔso a na enika yie yewra ɔno ankasa adi nuaba ni bi na ɔdi ye na ɔdi tu amana na afi ɔdi si mu ma ne yɛ kama kama wie gu sunsuo na enimu na wohwɛ tabia ne mesiti a na ɛsɛ agya ko otufu kakra na nso so ɔde afutuo ni na ɛde sɛ yewra Benito Owusu bio ano ɛno akyi nso so ɔsan so de bi aka de ma yewra regional
ɔno na hwɛ yɛn kua ho nsɛm so anaasɛ yɛn forest ho nsɛm so wɔ yɛwura ɔmane ɛma ɔmo nyinaa de nsɛm no tu gye sɛ deɛ ɔmo kan ɛfiri yɛwura mu pɛɛ ɛsiane sɛ ɔman yi mu de bɛtumi asɛm mu ɛmana yɛyi a ɛyɛ nnua a ɛma yɛ mframa pa ɛne sɛ deɛ bɛsi ayɛ nnua no yɛ ne kesu sɛ de bɛboa yɛ ne asetena mu ɛna dwumadie no ebi a na ɛda so ɛyɛ forest our head ɛna kyerɛ sɛ nnua ɛyɛ yɛn nipesuo mu aboafoɔ ɛne nti no saa nsɛm wɔ nyinaa mode tu dwa no ɔmo kyerɛ mu sɛ de edure no ɛsɛ sɛ bɔ mmɔden ase bɛhwɛ nnua a ɛwɔ ɔman mu yie papaapa ɛsiane sɛ renya minister kora kyerɛ mu ɔkyerɛ sɛ sɛ kɔba sɛ edua baako a ɛtwa to a ɛbɛwu wɔ ewiase no ogyiri sɛ nnipa nyinaa so bɛtumi asa ɛno akyiri ɔde afoto de ma asantemantamuafoɔ sɛ adeɛ baako a wɔasua ahu sɛ ɛtɔ daa ne nnua a yɛbia a ɛbɔ yɛn ho ban na ɛhwɛ yɛn soɔ no na nnipa bi mu agya asɛbe ɔmo ɛmoa mu titi abɔnten bɛsɛɛ no kwa na wɔde nsɛm yi ne kɔkɔbɔ de ma sɛ sɛ kɔba sɛ yɛnam abɔnten so ama nnua a yɛbia na bɛboa yɛn no sɛ yɛhunu sɛ aboa bi aba abɔnten aba abɛsɛ nnua no a yɛkɔ bia so no ɔmo bɛma apaafoɔ ahye aboa no ɛde yɛakɔ akakyi na akakyi no mu no sɛ yɛhwɛ no bɛɛbo some ihu ebe na sɛ ne wura ɛntumi anyini ti a wɔn de bɛkɔ nnaduafie anampo mbɛtumi ɛde akɔma abanbɔfoɔ a wɔn nso so ɛde atwa wɔn anim anakere ɛde nti no yɛhwɛ yɛn nwi a yɛnwi abɔnten so nyinaa yie ne yɛmmoa ne ntumi mma yɛn asetena mu ntumi nyɛ fɛ yɛwie no dwadie no nyinaa no ne kɛsɛ yɛgu so a yɛdwe na ɛno mu ɛna regional forestry commission yɛwura ɔmane ɛde to gya sɛ afe wɔ nyinaa no nnua dodoɔ a yɛbɛtumi yɛbia no anopim ɔmpepi enu ne baako 2.2 million and 1 ɛna ɛsɛ sɛ yɛtumi ebia no afe mu no nyinaa sɛdeɛ yɛ a yɛbɛtumi nyɛ nnua pa amana bɔ mframa pa ama aboa yɛ asetenam ne yɛda dwumti ɛnɛ sɛ wobɛpim wɔ golf park a yɛwura otumfoɔ no ankasa baa ɛbɛdua de nnua regional minister ɔno nso dua ne deɛ ɛna yɛwura benito ɔno nso bio ɔsoafoɔ bɛde kyi ɔno nso so ɛtumi ɛdua ne deɛ na ɔmode ayɛ nhyehyɛdeɛ sɛ district ahodoɔ ne ɔman no nyinaa nso ɛtumi ɛdua wɔ mo deɛ amana yie na ne korakora mu no ɛne wɔkyerɛ sɛ wɔma Ghana nyinaa tiri nkwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnua bɛtumi abɔ yɛn ho ban ama aboa yɛn asetena ne yɛdaate yiedie ɔman Ghana mu Kwame awia wabɔ adwuma yɛbɛda ase Green Ghana said bedua nua na sɛ woba asante mantem kropo kumase a edia na enkane yɛde to yɛ garden city no ɛnɛ krobia asante kɔtɔkɔhene asante mawura nyam kɛse ɔno ankasa edidua no bi ahyɛ fam ɛno ɛkyerɛ sɛ obi akukofie a ne fikyire wɔnhwɛ sɛ obedua bi na Green Ghana no atumi awiem die yɛsɛ ntwo ni kwamredu ɛna motene ka no kwame abo adwuma pa yɛntwa so na yɛmfa mo nkwapoe mantemu ɛna yɛnua kwabena nya akoso so ɛnɛ sɛdeɛ Green Ghana dwumadie no si kɔɔ hɔnom no wɔde mu amane abrɛ yɛate sɛ hɔ kora deɛ wɔn nnua a wɔn de asi wɔn ani so so wɔn dua no bɛkɔ akɔgyina bɛɛ 1 million an nua mako 1 million no mo hwɛ ne mu so mbɛdua ɛwɔ poe mantam mu kwabena ma hɛn me just mean abema bɔyɛ nkɔmɔ na ɛnɛ Green Ghana poe mantam ɛkɔ sɛ nie me nua bɛma mɛma tefo nyinaa aha ama makɔ abadoma bɛ poe mantam Kropon kɛseɛ kofodua emu SDA College of Education aha no mo ɛna ɛyɛ Green Ghana dwumadie no ɛnɛ dɛn so panyifo de hyɛ so poe mantam so mo pa ho entoma sɛnea mo nyina mo nim no poe mantam so for nya for set kwame champon ɔno no di dɔm anim ama dwumadie no etimi kɔ so kama na no matrankonya animpo no head of department so mo da ban nyima kwa horo nyina ano timamufo nso abepie mu schoolfo nyina ɛbae ɛdɔm no nyam kɛseɛ pa ɛbɛtɛ dwumadie no akyi na Dr. Joseph Boache ɔno ɛna me no kɛseɛ director of operations at the Forestry Commission ne kasa yɛ mu no ɛna waba abɔnten bɛto dwa akyɛm ne sɛ Ghana ha nyinaa ne deɛ yɛdua nnua no ɔpepe no edu na ebo mu no poe mantam ano yɛdua mpem 600,000 ɛna ɔkyɛ bi sɛ mansia ahoroɔ aduasa mmiɛnsa ɛwɔ poe mantam no ɔmo ɛba bɛdua sɛ bɛyɛ a ɛyɛ Green Ghana Day no so no facility apanyifo ɛde baayɛ no ebetimi ɛde mu atimi ɛde ama ɔmo na ɛno akyire no ɛna ɔsan so ba bɔtira bɛto dwa akyem sɛ si ahwɛ ennua dodo a mo dua yɛ mfinhyia mmienu atwa mu kɔ a Green Ghana Day na hyɛ ase ɛba yɛ besi ɛnɛ no yɛhwɛ nnua dodo a atimi agyina na mpo no ɛfa ho ɛne owie bɔɔyɛ atimi gya na so abra no percentage no ɔhama bupɛ no ɛbɛka nsɛ 72% a wotumi sampa ɛyade bebree na agyina a ɔde to bɔ no wasafo yɛn sɛ poe mantam no kɔpo no wotumi sɛ mmari nnua no bebree na no
ɛna etimi ɛyɛ pampa de toto ama mantam ahorow aka na kyerɛ sɛ ɔmo di mu akotene paa na ɛno akyire ɛna ɛyɛ da ase brɛ na akwaku boaten new dwabenma hene ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno akɔyɛ so adwamtira ne di ma adwumadie ne ba abɔnten bɛto dwa kyerɛ mu sɛ sɛbe nnua dua ɛyɛ adeɛ bi a yɛtumi nkwati ɛsɛ sɛ na mpanyinfoɔ ɛkaeɛ no edua atwa to ewu a na sɛbe nipa da sɛ ne nso atwa to no so atɔ ya no wɔn seɛ do ɛne nti ɔkyerɛ mu sɛ ɔno akɔkɔyɛ ɔhene pɔporɔ ɔda new dwaben na nanom atena nkonnwa ano no ɔbɛtu anamɔ bia yɛ n'afɔm deɛ bia atwa ɛde aboa sɛ ɛbɛyɛ nnua a yɛdua no ebetumi agya ne nan so abrane na mpo no ebetumi anyi akɔdu baabi a mpanyinfoɔ pɛ sɛ etumi edu na aboa ama me no ɛkasa ne so no man Ghana yɛkɔ ebretu a yɛ ɛhwere no yɛtumi asɛn nyane foforɔ na ne korakora no adehyɛ ne mpanyinfoɔ wuro a ɔmo nyinaa ɛbaa yɛ mo kasa dɔm de tu dwa ɔmo nyinaa no ɛde to Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ adaworo ma nnua no nyɛ sɛ bi yɛ dua ne saa kɛkɛ ne mmom wodua wogugu so nsuo wohwɛ sɛ ebetumi anyi ɛno ɛna ebetumi ne ɛsɛ sɛ ɛbɔ akasa mpa adwuma de edi sie ne so no ɛyɛ ade atumi akɔ awie patumi no kasa ne deɛ wobɛpie mu apue mantam kopɔn kasa kofodua ne mpɔtam a green Ghana day no mpanyinfoɔ de ne nyinaa aba awieyɛ a me no kasa pue mantam ha no nnua mpem 600,000 ɛne ɛhwɛ anim sɛ fii yɛbɛdua ɔna yɛda se boaboade aka no ɔdomfo yɛ adom anwummerɛ na de abrɛ yɛ nua kwabena nya akɔ ne yɛkɔ ne nkyɛ wɔ apue mantam a green Ghana sɛdeɛ ɛsi kɔ yɛ wɔ apue mantam mu wato yɛ nkra no na wohwɛ green Ghana di a mintri ene atwotwo wuro edi akyira wohwɛ so obedua nua na Ghana enwoma akɔnkai edi amayen na wokɔ populi mantam kropon enkranya achiame hene a wono so ewo mrahye bedwafie right honorable Alban Kingsford Sumana Babin wono so edi akyira wokodua enua ne bi yenso ntwoni nana ya edi akyire sɛdeɛ achiame hene kodua ne dua no ayɛfɛ ayɛ ni so nana ya gyina homa ne so nana ya oteme nka memo ha me juso mi ngabena oba pa ne mpom te sɛn oba dia do me ho ye na so dia kani ena green Ghana sɛdeɛ nkran esitie no achiame hene edua bɛ no oduaye ɛyɛ wodum wawa anase sapele edua bɛ pa no oduaye me ne ama me nda wasenye akwanya wode ama me awiei na me masompatiefo nyina akɔ abramfo momra o my Ghana mrahye bedwam sɛnya yanyina nim sɛnne ene da Ghana ye si hɔ si ye didue nnua abɔ yensa asini ensuo hu ban sɛne ɛbɛyɛ ene gadamusa ade o my Ghana boso chem so operators abubu Ghana nnua nyina no ye bɛsɛ timi aduadua na gyina ne naso sɛne o my Ghana ye kase wo bia ye wasase pa yenso yakasa diense asi yebo na esan sempani si de dawa na de asoa wo eno nti ene Speaker of Parliament Alban Sumana Kingsford Babin eyade a wadi mrahye bedwa nanim na wono so ene wadua ne dua kama wo mrahye bedwafie ebre odua ne dua wieye no ene first and second deputy speakers no obi asoso adua ne de majority minority leaders omo so omadua mo de kama se ne ebeye adwuma de no ebetumi akonkan na me ne ebre speaker ogina simpie na paso na wo kyerɛkyerɛ die nti a enei sɛ dwumadie ya abaso a yedi ehunfa so die de bɛbɛ o my Ghana no wo kyerɛ yɛ sɛ dua ne de wo mu dua o na emom no ekwan bɛn so ne yɛbɛfa so adua no ebeni ye ebetimi abɛyɛ bibi pa bi wo my Ghana mu enye se yedua ne kɛkɛ yato ni pa ahwi Sibia yenye obi kura mani mu asie nsuo se ebeye den yo wosisi yakoba ne saade a ene ne da bia ye bedua dua nanso yenye ho mfaso bia enu achi na disredie ya wode to Ghana de shimanim enkankan womu esese mo hwe mamra ye dwuma ne se galamse age o man Ghana boso enu ka ho bi nti ne ensase ne nsuo asai enu ti womu mo ka bia wom womu amna no yade amom so mo hwe so no womu hwe se ne ye kire wo bi se wo fa kwanboni so ese ye nsase a yede ni begina mra nanim ne mra no so ni na di ni yie dan se ye be kire wo nipa kono ne ye ne kwane bra yesi o ni me MPP ni eja no yesi minister bi wo fa se ni eja no speaker se ye ne saade a ene o man Ghana ye be ye nkobesie da bi e be due nia na nso fa se obi ani so oto o mu kike pa se Jumadia o mampani ene land minister ononyamfo Samuel Abugina pode aba no oda o masi bebre ebre ekwe
biribi a wɔn hia edi firi mmarahyɛ badwa no mu no wɔn de bɛtɛ wɔn akyi na sɛ nnua yɛ edua yi ɛso aba mpaboa ɛde ama wɔn. na nana ya wohwɛ a edua no deɛ wɔn dua na nkran nnua ahodoɔ sɛ paa na wɔn dua. ɛne nkran nnua a wɔn dua is over 8,000 trees yeah wɔn mapa ho ntoma sɛ wɔn bɛtumi adua ɛwɔ nkran pumpuni mantam. Nti sɛ deɛ sɛnea yɛn nyinaa nim sɛ ɛnɛ ɔmampanin aduane deɛ ɛwɔ Legon campus no mpanimfoɔ ahodoɔ aka nyinaa wɔbi aduane deɛ na yɛahwɛ sɛ botaeɛ a ɛde asi anim no ɛbɛtumi aba so. Nana ya wadawruma awia yɛbɛda ase ɛne nkra wato ɛde afiri abankɛsie mu abrɛ yɛn. Yɛde yɛne ɛkyerɛm ɛwɔ Ahafoano South na ɛhɔ so Grigana no ɛkɔ so yɛnsɛm tro ni Ebeneza wusu ɛwɔ hɔ. Ebeneza wote me ka me mo ha. Bejo so minia. Panipa wo ho yɛ de. Minia me ho yɛ ofoso. Na Grigana Ahafoano South say na ɛkɔ so. Medaso for so said the wedding kai awai asem no any no sa pepepe enetiem ube piemu ewo ahafo aro south east ahafo aro south west about 1 person aso a wo mu nyina ka bom asese amono kase no wo mu di dwumadie ne etintim so ewo adade krom na wo adade krom no pani behwenya asem keto a mansiri bako 9 no mu nyina timi ka bo ba wo mu beye sa dwumadie ewo ho na wo sa ensem no mu no ene opani a wo na hwe commission ni nyina so ewo mansiri mu beto no munyamfo agema egira simpie so a all kasa no ene odi tu dwa akire mu se anokwasem awiedu se Ghana fo nyina ye kabom nyetimi boa ne ye bibua se de be ya yenkwa na afensu nnua ewo ya kurokuro gina mu no yebetimi abo ho ba okasa na odi tu dwa akire mu se so wo hwe nnua wo banfo abuse no mete se wo mu se ne pa na ade se ha adwene pa okasa na odi tu dwa akire mu se anokwasem chenso operators ewo mpotem ase nsusu ya ade se wo mu di dwuma wo se wo mu di dwuma se forest ne bebre na eno na aka hu bi amode ade srede to wo banfo anim se awiedu se amanfo mu won potem hanyina aboa se ne be ya yebetimi abo ye nkwa ye ho ban na no si ya pe na education director wonu owo ahafo aro southeast about 1 person so wono so gina simpie so okasa me kire wonu munyafo Justin Doto kasa no di tu ja kirem se anokwasem sabra me no kasa awiedu se yɛhyɛ firi nkodam ɛno nti wo mu edi sa nkoda wo mu wo suku ahodo mu nyinaa ɛwɔ mpɛso ensu no ɛde aka wo magum sɛ anokwase wo bia nsusu nua ni bi na wo sa ka de ato awofo anim sɛ yɛmwa na sɛ yɛso o mu so mu makutu papa sɛ de bɛya nkoda mu wo mansini mu nyinaa no ɛbɛtimi adua na nyɛ nua ne sɛ wo dua ne kɛkɛ na ebo mu bɛdua no wo gugu sunsuo na ama adua ne ɛtibia nyini ababa kyɛ ɛwɔ ɔman mu ɛno no wɔde tu kyerem se awofo mo ase de be ya wo ma no mo so betimi aboa adua nua e wo mpɛso so na owie kra owie wo dwumadie na se dwumadie ne be wie ye kra no na krachi pani a wono na hwe mansi nyina so be kire DC onimonyafo Joseph Frimpo Bonsu wono so kire simpie so o kasa na wodi tudwa se awie duru se Ghana ye nyina ye ka ye ho bom na ye nkwa ya wo mamu ha nyina no ye hwe so ye pa na mankyirima enso so be nyini beto sa nkwa ye nyina eti Ahafoano Southwest abato mpeso ano so de sesi a me no kasa no ye di dwumadie ni nyina aba na wie ya sesia no so no ye bom pempe wo mpeso so eni mmono no aka nyina se wo mu behwe kwampa wo mu fa so mu duadua nua nyina e wo ha eti sesia me no kasa de ye wie dwumadie na ye de ani akire ma ye bom mpeso a wo mu nyina no ye koso aprobo ahwe kwan a wo mu fa so a wo mu dua nua no e wo mpeso so ha se Ebeneza wo konkran a edua dodo omo aka na wo ba Asante Mantem Kropon Kumase a edua dodo omo dua omo aka na Ahafoano Southwest ene ne potem ho edua dodo se na omo adua ne medase enua sesi a metimi ede mensa ede ati me bo aka se wo mu dua eye 200,000 enua wo ma dwene se wo mbedua na 200,000 no Ahafoano Southeast nsusu edua 100,000 a wo mu susu dua ena wo fa ba bi te setepa ne mbota mu susu a wo ba ko ma bobo mu susu dua 150,000 e wo ho enti nua best of 500,000 ena wo mu timi dua no mpesa yi nyina wo ha se a sesi a me no ka se de ba bia wo be fa bia
biara no wo bi adua nnua e no nnua no so no ye wo ma chiche mu bebi a bebi te say kwaya akese na afen so no nkroto a wo ani nyina no e ya de so mu dua bi wo nkro ni monten so e na afen so suku ahodo ni nyina so wo mu dua bi wo ho a they say aye ni gisem e wo mpesua yi so ha say Ebeneza ye Ghana de ye nimu ane se edua bi wo ha wodum wasapele ni ade se wodi wani ehwe a enua be pa no mudua wohwe yempeso so ase na enua pa wo mu edua eyesa sindera no e no mu etimi edua no kese pa ebi nsu te se friend akasia no eso yade se wo mu dua pa na afen susu no wo ba kronkro mu susu ne ade no susu a wo ma sa che emme ensusu de aka wo e na afen susu no ebi te se kube nyina susu wo mu su dua bi e na take susu yade se wo mu dua bi pa ni a che se enya asem keto e wo ha se sindera na afen susuro nua ka te se tek munya ya de se wo mu dua no ha se akwa ya ni gisem e ma omanfo bi mu ha se nua no nyina ehu hia na kube no soso hu hia pa ne nyina ne se kube no num musu a no so ahoden ewum kama Ebeneza ewie ye beda ase me da se pa yensem choni Ebeneza owusu e no to nkra efiri afo no Southwest e de breye no ya kwa ma no so ne ye ma me Gloria Mponsa kwa kodin komo Green Ghana campaign ya ho abusua sabeka abe fie mensani a aban de sanhyehyɛ we e bae no brano no wo mo ekopa contractor fo a wo mo ene benne sinua no sana kwasi bronika no na omo de akwa akoma aban mo mpanimfo titiru ene atena ye hwe yensa sinima dodode ho nsensem so me kire Lands and Natural Resources Ministry no na wo mum acha pete Ghana fa na nyina ame yaduane atesa afidie ya mfresa contractor fo ya da ya se ye sika bi akwa kodim ya ban atwi na ninya na adwene se wo tuenti no afi ya man wu no mokra na yanko ma no so ne ma me Gloria Amponsan kodin komo ekoi ne fa e wa santemantama se no na ye twetwefo pene e de ma wu no ma me Gloria ma han ya ega na ho ye nyame adom boko na afi ya se ya mfre mokra ya man mu ai no kre afi Green Ghana no ya mfre yen enti ya de na ye nim se enya de e beba so so kuani bia ni wa ye ti se ya frɛ no eti ye nim se emma so asui na mubusa mu se mu konya nnua no wan ya wo madua na fi me da wa ti efo nyina afi emi se ye no kwa aye ye nwanwa san se omo de krata every forestry commission wo ko dijai so mayen akuafo no contract bi mu but hu ya ni se omo nyannua ni bi edi dua eti no ma eti mu ye nya se ne na ti sade a omo ankasa apɛ omo krofo omo de adwuma na hye omo nsa kukuo ama omo aye esan se kana omo de ye ni nti ene ye gidie mu ni kire yen se omo aye sa adwuma no na ma me Gloria ye eka no be se ya sika na ye be se ya e na akodi tu akodi na sika on de eka 28 million 28 million Ghana cedis bachawai how many years ni na se sika na akodi mu eya ho me te papa say free 2021 ebesi enna me ne wo kase ya ye supply ya no ma kuani ba kapre aya fitin kura ye ma kuani bi ada tinfie me nu ni kakra ni a ya tena se aho kyire mu ye nya sika mu kapre kura na se mo soso no mo ye 2021 di ba 3 years ni o enti mo ye ba ko asika manu a mo sa koye mienu se mo soso mo ka wo ba ko ekoye esika ma na kene kwansa ne yeto so mienu mo sa kokoye ana ye di kan ya ye no enim se wo ya aban bisa wo se wo be ye adwuma na wa wo fa osika ye wo ya na watua wo ka saa ne ya ye no free kufo abenso kufo penso nyina saa ne ye no ansa na Green Ghana yi ba eni adua ne nyenne efiri kufo penso ete saa ne tie wo kwaje contract na wo du sika ye na ban na tua wo ka afede ye di sika ye ya ye de ye gidie nyina ne se ne ye ne da no ya ye 2021 ye start no February e ba na e bedru November wo kure nuru
na wo check kita wo afa de ye twen se ye check ni beba 2021 ama 2022 ya kwa kan ho asem no omo se yente ye bo na ban gada sika oboaboa no de abre ye see you ye 2022 no any ye hu 2023 se nkwase ye bo ya ba mu because ye akuafo no bo ho kita adwumayefo edu ebi kita adwumayefo due no ni oba be se ekura mi kita adwumayefo du ne enu yenya sika ne etua wo ka nti so wo nyina ye mo ko mo fie eti no sa na ko baaye na eno glory ai moye nipa dodo be sei moye nipa dodo be sei na mo ho akwa mu sa no musika akodi mu Ashanti region ha de ya form ya over 300 ahamiensa the whole Ghana they need to me more no Ashanti region de mo amaka mo atikuo no moye over 300 yes na mo Ashanti region fo nko a ena yentu amoka na se Ghana fa na nyino mo ye bie yemfo musika ma wo mu se mbuse mo Ghana man na mira Ghana piafo na ye plantation no and yentu ayenka ye ne dai mo court mo ko bodua mo ye de say ye o man ba penti no ye ba bonte be kan ye ha no penifo ni bi frɛ yen say yentu ye bo na aban no wo betua ne sa yɛmfa yɛtiri mu pɔ ne yɛmɛ nyinaa nto baabi akorokoro mu ɛne yɛnso yɛtie wɔ mo ɛna nnɛ yɛho sɛ nna yɛno mu kasa yi green Ghana adwumadie no ɛɛkɔ so dendenden wɔ ɔman no mu afa na baabi a nti yɛhyia mene wo kasa yi yɛhyia dendenden mantam no nyinaa yɛhyia yɛbɛka bom a ɛnkyɛ koraa ɛnyɛ Ashanti region nko a mantam no aka no nyinaa yɛbɛka bom ayo ye kyerɛ dendenden pa wɔ nkran hɔ ama ɔma hu sɛ wontumi emu yɛn kwaseɛ sɛ bitafrate ɛmma yɛ ho tete yɛn saa Ame Gloria ne miemfa mu nsi sɛ mu hyia na mu meeting no mu wie a ɛpo bia mu bebo bia no ame yaso ate na yasa so aba no aba bedi nkɔmɔ yɛda se pa no ada jewie yo Mame Gloria Mponsa na yɛ twetwofo pani ɛde ma yenuanom akuafo a wɔn te mpenten kwate ahasu ɛkɔ na ɛsɛ nnua yi a fie mienu achi kapre ɛntɔ boto mu a amba sisi de ɔmo ho dwa wɔ mu a sisi ɔmo kyesa fi kura de ndɛ ɛnam ka no ewu mu ntini ya man wu nom amu ɔmo mane ne nkom de ɔmo nim sɛ egya ya mu ɔmo mane de ade na nya amaso afi na nso sɛ ɛnam pedinfo fa ntrekese ɛne frakadam kwa bi so ayɛ ɛnam ka nti ya mu wu nom mane ɔmo fa pran abusuafo yɛ ne de akyire de be frato bia no yɛmfa nka me mo yɛtoa kaseɛ so na yɛde amamu a IMF ɛno ɛne International Monetary Fund no IMF no sabre Ghana koda bia kura anim na emu nhyehyɛ deɛ agye sɛ nyame no a na ɛno mu ɛna economist Dr. Kwame Pieni ɛde ato Ghana fo nyinaa anim sɛ ɛho behia sɛ yɛ betumi aboa yɛ ho ne nyinaa ɛne sɛ IMF no sɛ wɔba nhyehyɛ a wɔde ɛbɛma Ghana fo no empempi no ya na ɛmoa ɛma Ghana na mamuo no antumi ɛnkɔnkai aban bɛgba aban ɛbɛkɔ ɔmu dodoɔ no a na ɛkɔgye bosiam ɛdi firi hɔ sɛ deɛ Ghana nhyehyɛ yɛ nyinaa da ebetumi akɔnkai wɔdansɛm wɔ nyinaa di ɛwɔ 11th graduation ceremony ɛwɔ Kofi Annan Peace Council ɛwɔ nkran na abra wɔdansɛm wɔ nyinaa adi no wɔka kyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ ɛho behia paa sɛ yɛn ankasa yɛbɛhwɛ ne yɛtumi abɔ yɛn ho bra ne yɛtumi akɔnkan sɛ ɔman yɛtie sɛ deɛ ɔda ne nsɛm adi ɛfae Ghana and most Africa are at a stage where we have to learn to grow our economies without a stop-go gap. And it means making haste slowly, as the Romans used to say. If we grew slowly 5%, 3% every year, we'll be doing by far better than trying to grow 7%, 11%, and then we go to 3, 4%. And then we return to the IMF and the World Bank for salvation. For our voice to be heard at the international table for peace and security, we need to become dependent on ourselves. We have enough resources. In the 21st century, there is no field of human endeavor where Ghanaians and Africans are not excelling. Your center bears the brand of Kofi Annan, a great international icon for peace and security,
an icon who became the voice for the voiceless. This is the person this center stands for. And you've joined this brand, and therefore, I hope with your learning comes character, and with the character, the courage and conviction for Kofi Annan. Dear Baya, ya betumi aboye ho bra no eduru ba bia IMF no mayemfa ye ho ento so wodansem we nyina adi ewo 11th graduation ceremony ewo Kofi Annan International Peacekeeping Center ewo nkran afọ ento akase no so na yemfa monko eye Ura Charles Bisiu ensem no ho enro na beto odwa se special prosecutor court wa wakwakoje tumi krata se ewo se eye Charles Bisiu empenimfo mantam no ne nyina ye se no ye secretary edema interministerial committee a mampeni na nado dan kwakufa de kekese ni so munso icon kese ewo galamse ho entuso esa enhyiase na papa na dwuma okokoye no mobeka ya yenu ana saremi ya wana sensentwe ni mfifi mu bia okokoye mu nsamo de ene ye deja bebrebe che fried rice mu niama bebrebe saa ene beto ho no mo a ye tutu na sere ne abasa na special prosecutor Shase a galamse ni mu adwuma interministerial committee na eyeye no wo mo ehwehwe me nam so emenre beto dwase wo mo akokoto akokoje tumi krata sesei wo mo tete Charles Bisiu apen wache no enam so me na no pro mahine yadubu ache tenase a no ma amanse ache wade ache bia dwumadi esuo no wone Charles Bisiu lawyer nana eje bafo wu akodi nkomo ene o kire se special prosecutor ne kwan a wafa so ama se wo pani ne client Charles Bisiu wache no enye kwan papa so na emfa ho ene court wo akwakoje krata se wo kwakodi Charles Bisiu ntitentita pen wache no enya dia ne client Charles Bisiu no ode ne ho bekone no de akotena wo pa onye na adwene se wo penu achena na se wo to no fie akwakochena ne wo mo ene ne depa wo mayi mo anya asemketo a on time my petition me copy say ye be ya ye ba which ni aboa no amana ye adwuma ye kwensi ye de leta ko ya kwensi na esa posita sa chroye o chroye ta na wo chi na ye bi sane de on ti ma ye na wo chi o be ma ye lefua miensa na katachi the invitation na de ma ye yeso en ko be bia na wo chi e na yes na fi die ni tintin ni izemu ye afi so krata ye bi sane se on fama ye ni mu sie ba na sie wo enkrata ye bi ti dia boa na ye famra ye asem krona petition krona wenya entu po sa freye usi o mayen copy na o mayen copy ankrata ba ye be ba be boa mo ye o yishinu eti ye sha de ndi sino abi ene sabi akoye we chante because o si omusika se bi na o yishinu basa gana sika se ntu wa na yishinu e no bita gena e na yishinu o de tage na ko shisho omusika se no basa ye tege so afia sabi ko de tage na ko ye yishinu sabi ko de bia ye eduma bia obi bia ezimfo bi fa no no oni de kasa bia right omu issue omu management report na oni da kasa and no for exit meeting no and so on be kwa my day omako sabi fast so obi an contact him it day na after the akopie office of the special prosecutor so the special prosecutor ayesa wo nam na wo hwie ansem wo hwe wo mmra ni mo ayesa wo nam na wo hwie ansem so enti e ba ne sa no ye hu se papa no sabi le ni wo atu asi chance so a ko so di le enti wa na eno so e ko ye court case so from se opese utitia cha dia gana na ko a friend the 1992 constitution le de mama opese utitia so enti sa dia court and monitored by court HBC said le kukumu enti ewa ne case according arrest warrant na you need confirmation because of the arrest warrant there on squadia buji the contract enti obi e will be who say woji anase akoje is a bia obi the kaso enti need confirmation so we should not just uchi quarter one kind and crash quarter one dos enti di after you that the yankopon ya atoma the media for that blow the cover akoje sa arrest warrant abusia we aye lawyer nana eje ba for Charles Bisiu ne mranimfo ena yete ne nka yegira bo yesu ne apensu bi abobo abaye ba pia ka kire de be pi mu so
Sesia Ghana Hadi, open internet papa pa. Eye smooth, eye fast. Bemo wire dia we bia with speed dia. Eye Cloud Ghana internet. And phone one baby a share. Say a new site and a rural area. Cloud Ghana chow internet ni tuma. Said demo any. Entertain ko na ni speed ni so dia. Wunhu ni saso da. Say jumem efie anabe bia wo here internet bia dia. And no ane Cloud Ghana internet. Sa Santa Memu hankwa na wodia. Wuni how kra. Cloud Ghana nkwana Ghana ha o providing internet connectivity a entwitwi ni mu ntwitwansi. A dem say smooth. Dia wodi ye bia a content term so dem out. Say Wi-Fi and now hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation, net surveillance, digital security locks, and web hosting there. Cloud Ghana internet service in Kwana and Ramo. And found one baby a wo. Cloud Ghana a chow tuma. Say with them any speed nedia as soon as so as subim Ghana had that. Simple winya how bia. You provided 24-hour support. Demau, Yamrantiano, Wofreya, near Drew Hodada, or how bia Sanya Tibia. Your son know the amount. What to me cost the internet net did you media bia would bia. Ope a chakwaya, top high, opposite Love FM. Yenequama Rural Bank, never dime bakum. Frame Mr. Internet was 0202 699 110. And now 0244 601933. Ube to me so send a mail was support at cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yako Morocco, Pasamianka, Abusia, for our passports. A Morocco under 23 Olympic qualifier championship. And on Adus Wono, African origin travel and sports tourism. And a 2 million krano. And also know what track record enough. Yako Morocco, African origin travel and sports tourism say, Bra, no onion shading in Amfamau. 20th June, Equasi 15 July 2023. Yako Siam, Aquasia, Kukansia Cassia pa football. Ya Equasu Morocco, Rabatino, Frenatia Bibikitu Webisesia. Not Yansha visa application. Any holiday processes no assay. Kaisa a sports tourism package. Ya visa application support, visa fee, accommodation, transportation, any flight in Yina. What person would to coin so equa mine at Colombia and Nicaragua, Belize, Afe UK, France, Germany, Italy, Spain. Say your tour announce said DA. Flower 0544 322 111 0544 322 112 and 0544 347 003. African origin travel and sports tourism. Zedianoma, Yaduba too far. Sompa FM. Yes, I'm Makwa Babio, Eba Sompa 93.1 FM. We are prem to break a see so. Mamia base, I mean, can't you say we are Tanase, our Thanos Upper Trapanusa Junction, Honoma, that may catch us a Bema, if we saw to Panyan Nay and Fanyin Sense would da, or Yare, Mr. Okomamia be Honum no Bebo, or Peso Bano, or Taditro wine, or Nantamno, a so by Tirawaye Pipi, Camwa, Udi Pianoa, or Bejiso Toast Stala Lasia, Mr. Wa, for each Mamia be Honomo. Now, on your human, Sickle Selina. Sickle Selina, or Yahoo, Mr. Mamia Bay, or 0243 345392 0243 345392. Cloud internet, for internet, once and seven Abadan, no one Yahoo, open fast, reliable, Nesasuda for more, Mr. Cloud internet in Yahoo Jumadiama war, or more take a ya, Abrasanoa, Kumuma Rura Bangumo, a Honomo, from 024460 1933. Tabita Clinic say men can't say prostate ni dear or me number 1 wo ho prostate ya dear say ojon so ti ya wom ojon so moja di echire ojon so ten kasa Johnson na kam ntimi ma na edu ba bi kra wo de wakwa ya so den ye de catheter akwa to be mani mu a be ma eni da so ne nsan wate for ne echire Tabita Clinic yenye ho adwuma emfama and a diabetes no so yakwa kodro bia for ne echire Tabita Clinic nenye ho adwuma emfama eba ne se bia oliver ene o kidney no ene sisi yade nom na etete wa ne nyina ye ho adwuma pa kuma se your software alignment wa fru software interchange no a usane akopatase no alignment suru hono mu a ye ho hono mu ene nkramadina ena takra de ne sunya so no ye ho frɛ 0260 1962 190260 1962 19 na ye je so ya Bolivia Enterprise for the
Future Life Smart Food waba. You see your food is your medicine is your food. Your mahudo benum Future Life Zero or your high protein or your mortabella or your smart fiber or no and your Future Life O2. Ning no beer to me dibie, so ya penny, so ya kokra, so ya brewa, so ya kwada, udi bo pa diabetes pressure phoning na epe boamo papa. Your sofla alignment, ya papa bulaji multi home store super sit wa for 0246 010150 0246 010150 na epe Future Life aduane bi edi aduane enya duro etoda yen yare na yare no eya na nya duro nko waduane ebetimi asaw yade eno nti na omakofa Future Life ede aba no ena Sowas Herbal Clinic semen kanchiro se stroke no de medical kanchiro deda so omo no omo saw yade amo na nti o omo saw yade ama watumi akasa omo saw yade amo asiu deda matene enya amanfo a wo de stroke yade ko ho no mo so wasaw yade nanso wuntimi nkasa wasaw yade nanso anu achia wasaw yade nanso so wuntimi ennante Sowas Herbal Clinic se bra ye clinic mu a ye expert ye yes also ye excellent ewo ye stroke yade ho e ba ne se bi a fibroid num ene liver ene ho atochima ne nyina omo ye ho adwuma e dia ma enam yare wa hudo nyina be ma ja osikwan no so a ho bantam no sa ne ma nyina wo mo ye ho adwuma Oshim School Junction ho a barekese esusu wo mo ho 0243282629 0243282629 ne no edin komo kofori to aswe yemfa wei enko ne yemfa enko wie na Ghana mamra ekyere se ubepe dibia bi ewo man Ghana ewo abamu no ewo se won krata nyina ekyere se woye Ghana ni wei enenam so ema Arsenal James Jachi Kwesen wono oye Canada ni na krata ekura no na ekyere se woye Canada ni no eno ne dual citizenship no eno ena sabrese wanya krata wei amfa anto ho a se wo ba wo man kokro Ghana mu a emma wonya dibia bia ewo abam ne sayo ntino kwoto na emma sa papa wei ode ne dibia nyina eto ho na sabre yakoto aba no foforo na ene yeda esode ya ewo kasafidie kasia ba koso ewo man Ghana mu a panipa enkane na woye former ambassador emma India a wo free Ghana ha Sampi Yale ede atudwa se o mapani abedi akire ba wo mia kwa no abra wo koye adwuma ewo London no sabre ne krata ne kura no nyina da wanyangu ho ni nyina ekyere se ono so kura no kodi hufo se yetumi ema ne ye omampani abedi akire yentie Sam P Jale anodi sem in the Ghana Commercial Bank or International Commercial Banker we landed. Okay, I don't yes, for a long time. Now, yeah, Bank of Ghana with the directors call. Okay. To be to the Combinado for Lizin Woho, the former governor of Bank of Ghana, when I was in Woho. Okay. So Lizin Woho. Now that the Supreme Court has decided that non-US citizen of Ghana cannot be a member of parliament. Our Bank of Ghana in a Aboriginal. This citizenship is British. What's that? It's new or from way back to 2009. Sana Kufoka Fanaban was a director of the International Bank. And Bawumia was Lancaster ni address ni na friend then the papa ni danisi we GBC through Canada. But no citizenship, the nationality they were British. So the question one is asking, was Bawumia a director of that bank? Did he ever sign a British app? If so, when did he renounce it? The Mrame Council be vice president. It was said also. Yeah. Former ambassador to India, Sampi Shale, wano ena sabre se ye kan dual citizenship padia ene omapani abediache Dr. Alhaji Mahmood Bawumia na ehu hia emfata se obeye omapani abediache. Abuzia ye jina we so na wia insemo e baba no de beso mo no ye de mo siase ni asore e mo hini ni atena se de sompa nkomo ababeto amo so moti yenka osunyan a na ha ye sompa 98.9 FM ena enkransa eye techiman ene kentampo sompa 90.7 FM adama susu so yemu ena sompa 93.1 FM kumase wono susu etebiriye etopiti yema de she wasantema se nyina etimi etie bi ye sumo awiei na ya abo amalibi aboga awiei mene o se ya aboaje o forisu production team boy chidom kuku Veronica Jando akoso ya sumo abo abedu ya Grace ene yesemu for penny ene ya Santi abo Benedict yadama se ema moniti ene hwe nyado
wo medi ho